Soma Oma Enchira and Jesus Christ to be more and Yabon by Naka Amen. Amen. Yet the radiasi a radiadomi and never Maya Quenya, I want a new. Say, and so yen share when yen pejani didn't turn to me, the Indiana someone by a minimum, you know, ever fuck out my monenum. Yenam num to also be there radiasi. Now a year radidia, ya turn to me, the sans, or your Yami and the Niminachi. A Quenya, what ya Maya from January to December, a yadum near Humobro. Yemi and Union fasted and made ready. A son's on near Nedinu ye. But if you are a washer, you would say, and come on near Radiasi. Yet to me, David, you don't say. Monto Chom, Monto a Radiamojo. Mamma, old for Munyin the day clone chrono aye. Ye young coupon or your clone. Obibian wa ya konkusere Ewurade Yesu Kristo. Ntena no ni moja shiegu gogo tabe pono so no. Asase ntimi ankura na no bie na no kasaye. Eno na mama no mienu ya ya de hia. Techemade ya bodwe mo yetimi kwanu adoma hinwa na nimu. Ye nyankopon yo nyame. Ye mi ya no ne fasida ma Ewurade adumre ye pagya ni ya ne kase. Ni ya mani din so. Oni ya dinu ye. Oni ya dinu ye. Jesus, and I was sick. Oh, I'm a way kase. We are kase. It's Onyami kase. Yakafu Yami. Yeshira. Na yato. Anyumre Onyami kase. Onyami. Fuwo Cedar Boyamie Yeshirawo na yeto Anadiwo nyame kase Yakamfu Ewurade anyumre ya Yeshirawo bibe na yeto Efisa wone titi bibe Titi Yakobo Okasie Wodasa Otabuwa Yena yato Onyami kasie Biro Yakafu Yeshirawo Oyude na yato Every someone titi, titi, Yakobo, Okasie, Oni, Osafuya, you know to, Yamikasie, Yakafu, Eti uyo nyamia radio onyuma fata ye abripo nyamie ena na dio osanu nyuma ya ayawo abadina bibela so okutu sorry wo ena na dio Peja eti okokoko okokoko nasibe ya mama de din sonyo no ni na tinuye biwe ye peja
money dear good in our soul. Maso, Yadada, Yabamani, Fakukudona Tunuma, Amayina, Yesudi, Naya, Amadu Yabamani, so. From January to December, I know you see Steve. Everybody in a new year, everybody else say you to Tomo. What will you name you on the call for your couple? You pay down with the annual day. Nivan Barabosi, Ian Fayan Tada Mosca Poyana, Ia Paparabadosi, my young Parabada. We worship you, Lord. We give you glory, Lord. Yes, so we did cook on the Munyamo. Your Paja with the Anumray. One day and not in the year. One day and not in the year. I would say, Hina no never say. One year for the two of them. What one day Munyamo show us so yes, I say. So me, Rayamamo. So me, Mayamamo. So me, Rayamamo. Yarayasway. What he been one who saw. Yada was your. Yatuntumo. Paja Badi of your. Benjamin Cassia, I want to know. Kana Wutimono, and Fia Woman Yakasia, Yanya Coponoso. What's all? Jesus, Jesus, Ratata, Rotina Bona, Anadi, Yadanabato, Below, Osona Water, Osona Water. Oh, and another to say, Ina Bona Rade, Yadeno Bato, Yadeno Bato to Osona Water, Osona Water, oh, Etihina Bona, Anadia, Waniwu Basa, one year for the two words, I now we are, can see us. So now we are, it's Mosa, yes, on your Yamo, Mosa. Yes, I am Yamo, Mosa. And your answer, thank you, Jesus. And I do my answer, yes, on your Yamo, Mosa. Your son and your Yamo, your son and your Moya, and your answer. And I do my answer, yes, on your Yamo, Mosa. Abolo, Mosa, Daniela, Daniela, Etienne to Amanina, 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 Mama, Yakopo, Yanamanibo, Okurano, Okurano, yes, Okurano, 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 Oma Masana, Etiamanina, hey, Rasama Marina, I didn't find it, Omra, Oma, Yakala, Woman, Sarah, yeah, Okurano, Okurano,
ne asase so amaso cha ye nyakopo Yesu Kristo di no anadwe mamra meso no so Glory be to God in the yes. Somebody shout hallelujah. Everybody shout hallelujah. We shout hallelujah. Everybody shout hallelujah. We shout hallelujah. Everybody shout hallelujah. We shout hallelujah. We shout hallelujah. Hallelujah. Hey, ani minyami kawudi Kristo. Everybody that was yo. Ya udi ya badu ne beneza. Ya tontomu ni peja udi sawudi kunkuna ni munyam. Wosa na wofata. So mudi wa ye na naji. Chi wa Cedar no ni munyam se. Yada wa se onkwafo ene wutin Kristo. Ene munyam kan wo wutin kun mama ye. Awtifu inanka amen. Amen. Hallelujah. Amen. Eshanka ruadide oba nyame enhira opa so de afra kwa adman wane. Amen. Enumre chiro ne say wode asempa na hintanya asafo na wayi a kire nkokwa yi. Awiye bremo hintasem ni nyina abedi apapa nchen. Oh abedi dam ha. Esanse na ko atenase a oka wanyankopon hintasem. Na asem no so wode asoma ne se onfamra da sama nyina. Enti nanu Yesu asuafo kobisa ne se ne be yase kire ne se. O se nhira no so wode wasoro ahini emu nsem ni nyina amamo. Na wono oka ne de wanfa ama wo mo na wompo wo no obeje. Enumre yi sa wo pe bibia tia ese utie Cedar hour ye papa eduru so se odo Onyankopon asemba ye kwa ne nchen ebre yi ye papa atenase Bishop Albert Sakikwapon ene die kwa so eja ye mo akwa baba afidie so Asafo mejo so ahene ba nyame nhira o general na mompo mo etesen yebra nyame ado me ho de pa no mpanwo ma memfasa akonya yin so na mencha Sompa TV ahwefo ene Sompa radio etiefo ye momo nyina adwo ne mo amosha yan e wo Facebook ene YouTube nyina ye mamo adwo ye nimsa mo ho ye nyame gusoa obo mo ho ban ye mpai bone address radio nyina ne se onyame oye odomfo ne mobruhumfo no na kakra kai afi bekwa wiye no onyankopon mo obibia ho ban na sabre de eye Cedar hour na wutie amemfa sa konya so na mensankia Cedar hour ahwefo na etiefo na memamomo se yi nafo maako nsia se ye de kire yem kom na enene da toso mienu na wo hwe ye papa nom ye maame nom omfie kwa animu osofo na omo kire omo yem kom ofie ahodo no kura ahodo mu ne dodo no efre ene ye bompa ye na bi kan nyame nhyiramo maame a wo hwe me a wo tie me ne papa ne nyame ma ne nyame nko a nyame mfana nom senia asomafo Paul kache koruto asafo no me kache Cedar awahwefo ne tiefo se montintim na mamu hihim monkoso se ya wo so no adwuma no na yenim se ye bere erinye kwada hallelujah amen na memfa sa akonya soso na yenko MCR soso na ye na wanse papa eye azuka bema na bo fanda de fana no na minim se akonche no ogiremu ananse onyinam sane na anim se aye srochen sa no minim se ogiremu ananse onyina akonche no na one ne nuanom Kevin so yata yes and King Solomon so de sane ose wano na ofoso be ma se bo nyoma open de ne polenti bag se kura ne de akonche no be ye de enti momo na mane se na aka ne de omomode na onye bi ahwefo ne etiefo
dientia ya ba fidie su nyina ne se nyamema ehuna manne etodo obitimi bisa ne ho se ase wankra no bae osofo amanfo de won sika won mere aboa Kristo som nyame adwuma ebi ya somfo anso osofo nneema mu aye den ama enti bebere atoba bebere kura abemu eye bu bebere kura toda kura na asoro kokura ye den na osofo making kan Bible nura ene homachen na osofo enye omo Jeremiah aye Bible kaso ye major prophet no etoda ose etoda eba ne tirim se ma omo nyame din kura biom anso so da obeye sa adwene beba ne tirim se ma omo nyame din bimbumpo no ose samre na Nyankopon so ni gya no ne honhom no ewo ne mu ma ne kenya no se ne nyina so ka osomo adwuma no osofo na wo hwe se osofo timi fre gya ema ne be hye asojafo osofo timi fre gya na oksi yen konsuo ngu aforebochia so na otimi freja ema ba be hye aforebochia no hye ne mu ba nyina du baabi ono so se Nyankopon kuno na baabi edu de mu aye den osofo wato wire mu a Elijah yeso enti me ba se nyame ma ne nyame asomfo a mo hwe me a mo tie me Bible say Kristo som enye edidie yes Lord na honhom okon no so eka ho enti ebi amam ya ohwe me papa ohwe me ebi okon na wo kon no enche na Nyankopon de ahinche kase bi ba be hyew en okon no so no ebeba wiye amen anopan kwa na okon no mu ayenden na ebedru anumere no okon no ebeye boko na ma me fa san keka botew ema hwefo netiefo se ebia nani da de kan a wo hwe yen a afi no kɔ na wieye na yempese yede bone be gura afi no mu yempese yede ohaw ne amane ni ade a yefrene sesasam bone ebedi yenchi enti nura yeyi dane si ho se yemfa nkire yemkom na nyame a wahwe yen so 365 days also for aka 15 days pe na fam akoma dunu mo na afi ni nyina kɔ na wieye also for nya nipa nyina na aye den anya sa nura ede da Onyankopon ase na drienti ya nura also for ye ma ye yi adanse nyina ne se also for nipa bia ba mu abu enti toda na ye yi ya bo adanse ma o hwebi na wo hu se ebi so gusu di nyame achi a Nyankopon gusu a oje won efri won hawo no amanim obi tie me osofo yade abeto no so anso na o te se ye ma me ba ko se medical doctor kura se na koma ahono o ti me nya no ho hwe anso nsuo ni mpa boy nyame di ayede asane yade ono an kasa se oba so do fi ho abedi adanse yes Lord hu adanse ne bebre amanfo di kire se mama daddy wa wo hwe me a wo tie me nyame mmere ene mmere papa ena eno na se wini be ka cho se nyame wo bre yes nyame wo bre nyame wo bre hallelujah amen enti sana nyame wo bre ya nati de me die mia na kire se nyame o de mbere ene nawo ene ye ntuma enti bia 190 every January sa ebedru December mbere aso yeso nyame a o ma ne ma ahome yeso nyame a o tene ne nsa yeso nyame a Jesus nemra no so a my God na so yes Lord enti ye bon kai yese mo eya mo tu anamoba eye yempa bokese bosome mpa bokese eye God of Possibility Prayer Festival no December edition no basu fiade ya me se ochrechi fiade ya yes Lord enti shenon so eye me fiada ene memenda na de amfinhia mo mpa bo ni nyina mpa bokese ni nyina ba na wie ye enti mo wahye
dawo mebabi onya ma bie no we need the atwato once amafo ababi omudi adanse enti hye no so na obeye nhira amen sabre de ebekọ twere sem no na osofo na yabom pae na sabre Facebook no so eso ayehye enti yanya ne ntem na yanchia won Facebook no ye moti yanka che wo Facebook no nti sabre yanko Facebook ni YouTube no osofo Thomas Abanasara osofo Emmanuel J woni ebebo Bishop say ye borra Facebook wona dodo na agina so Joseph Sam agina so Lenda Owusu ewo so Aisha Dauda so agina so Nshiraba Dina Asare Lydia Kanwe Benis Opoku Fosua Gladys Otua Champon Root Asamoah Nana Juajewa Okode Akosua Kwatema Felicia Boaten Nana Kosua Bajan Ochine Gladys Mr. Apia Kwaten Ebeza Mampon one na ile Abrafi Koto ampom na ehwe ye Nyankopon enhyira wo ya enhyira wo misomu so ha Juliet Mensa ene ye bompan Nana Jesiwa wo so boss lady sanso na Jimaimo Wusu Afriye Michael Che osi Patience Empale onu so wo UK osai Akoto Patrick enso her US Erica Ej enhyiraba Sheila Adepa Vivian Boatema Felicia Entwiwa Nana Kosua Bajan ena Benis Opoku Fosua Boatin Yaw Magios enso ejina so Porsche osai Ochiri Jennifer Agnes Nyame Ajiman Elvis Richard Sogo ena Evans Kakeriwale ena Oscar Wise Breezy enso ejina so Erade Nshira YouTube also ayesheshe Abigail Afum ewo YouTube or Inshraba ewo YouTube Hega Amwa ewo YouTube or Abna Ej enso Kwakudua Halidu Musa enso ejina ho Suzy Danso enso ejina ho woni yen esom den Zinabu Amadu ene yen esom ewo ho Nora Yadom ene yen esom Asantewa Krobia ene yen esom Akosu Akwatema so ne yesom ewo ho Safo Samuel Angelina Fokuo Kwaku Junior ena Cindy omunyina ene yen esom ewo YouTube den ena yewo Beatrice Boachewa enso ewo ho no den Sabre dia phone no na like Sompa page no na share link no fa comments so embra na obeye nhira me bamra bia me catch us Daniel chapter 12 no o se na madwomba no ebehwen na one ultimate ni papi boss rahini no mo no de on behwen se dampem ensoroma enti se wo link ya wo share ema nipa bi ene ba ne ho so sena twere sem ne se ni bo eni ba ko sachra na adwene a osoro abofo pempem ene che edi ahusie no won so Nyankopon obehira wo amen enti sabre de enene de to so mienu o ya kontre dwumadi no na nyina ye se ye nim boada ne mfansre wrade se 2025 no enche na afi ne nyina ba na wie kwan bi wo ho a Bible say tene ewo ni bandi so na wie ye no eyo wo akwan enu nti na ye ba fidie so a osofo ni papi de shebre bai na shebre ni padi ba asase no so no osofo ni pabu oba na Nyankopon na kasa na de ne bai so mbedi dwumadi aso bone etete ye ni Onyankopon ntem ti oni papi abone tete woni Nyankopon ntem na woni won bre so aba na won fie no so wantimi ani amen enti me no mie no so se yen so sa twere sem no Onyankopon de ayesi na ho ama yen so se yen so de to edekanfo no yen so ye fa sa na mo no so a yen so no botanti anyame de ye ba atiasefo asase no so no botae no emem enti wo ye bone a wo de Onyankopon aka afa bone no ho aketua yes na wo ye papa so a papa ho aketua ena ose nipa bi wo ha wo hwe me awuti mo sofo wo de wo nya bone anso so ufiefuo ye bone no enu nti nyame etime de ha ba wo so osofo panyi eli osofo ne nkwa na nya ode tra Nyankopon asolu fie yes amanfo ko ba bi ko di pa ko ye adwuma tutu kwan wanko bi anso ne ba ho fini ne fini has osofo omo ye bone ne nti no Nyankopon se bone na nkura na ye ni nti no papa no
obewu tofu wuo my God ne ma no so obewu tofu wuo na de toso miensa ne se na hinie mu nso so Jesus na won to aso miensa asofo mo enti ma me ne papa wo hwe me fa fo no fra o ma no fra okunu se ena nwumre we di o ma oni sida awafo ye mo sa mpaye no na nsema nyame somafo no ka na nwumre no anu ode osofo bi o ye osofo nyame somfo o ye nyame adwuma ena ebia o fra nyame gi wo so nsancheni bi koso entemfomso bi a wo ye no eya wo se ebia nyankopon onhu ye nyankopon ode mere ne na ena ye na de osofo nyankopon ni Moses ene eronante ono no sho mo bo se oyi wona free Misraim na ode wona koke na asase so jojo enti omo na nyame so no mo de kase no ekobo man no aso mere na oye bone no nyankopon se masan sachira ma adwene me nyame na me kan se me dem okọ aso ma sachira ma adwene mekumo enti nyame se ode ye wura 2026 mu ewo apomodin mu ewo bambo mu aso se ye nyame fom so na ya maye ni amaye ho so anka nyame betwe ne ho obesesa ne ho obeyi bambo no every so dia na to won osofo mu nyina ye den ewuwuyi osofo dia ya ne se wo hwe nantia Moses ene nyankopon nantia ne bera Moses bera ya my God nyankopon bone aso odenti no wanu bo sha sase so a osofo 2026 yenimu nsemo yeni bi na share 2025 na se yan share doma accident ekuwon ne wona yare aka won ato de my God osofo wonti men sorry enu nti na me se sorry tra won kata no so sorry tra won pa no so sorry tra won konwa no fa Bible no my God na yemie biemu my God na yenko awrade anim yes Lord enti obi hwe na obi tie me betimi abasa obotre ne ya brabo anso womanti my God asofo na dia na anto ye na janom ena ebusua bi asehye sawate penyinsem no ye so nana bi na ekofom ye nana bi na ye bone bi ena di owuo krakra no ena abeto abusua no so ena abusua na ase ye den ehye obi so hwe me wutie me ye so nana o afa bi na ekofa bi bedua no fi ho ena wo de abafi ho emma ni nyina som nyankopon anso emma ni nyina ware sem ayi basa eno ena me no wabasa ye besre nyame se ebia nyame oyo odomfo ni mobro honfo yes Lord obehu ye mobo ena nyume me basa me se ka o se nya asore sem o ye basi de awan ni padomna na edi adanse na wati ma suma awrade onyankopon no yie sabotae ti anyame de wo ba ati asefo no botae na timi abem enti yenko twere sem no yenhwe de Bible na nkasa eka efa bone ho the Bible verses about sin onyankopon na nkasa na asem no de kasa fa bone ho na wo ye bone a de to wo osofo yenhwe Romans chapter 6 verse 23 ose na boni akatua ne owuo ose boni akatua ne owuo na nyankopon adoma chede ne dan kwa na onyankopon adoma chede ne dan kwa enti wa ye boni bi obabi ye boni bi ukun bi ye boni bi oye musu sem no hunu se owuo bi be fi ho owuo bi eba be hwehwe yenko Isaiah chapter 59 verse 1 and 2 wase hwe awrade nsanye tia anso oje na na sum nye dura na sum nye dia anti asem na mmommuyo ene de mamo ne nyankopon tematete hallelujah na mo bone na akata na ni afre mo ho a enti ontie na mo bone na akata mwani osofo obi hwe me obi tie me ose ma bompa ye saa ma bere ma bompa ye saa se nyame nsame yade nyame nsame yade etoda so ya check se bone na so te se ose mo bone na ama nyame akata nani every ho ye Bible ose na so no nyetia se nka enso oje enti mara bone ba no na nyankopon tamu ye de ehwe na bone na ba bibia sofo ehu ni se etoda nyawo na wo be ye bone no de enti ame so man ni nyina nsore na yensre bone fa che no osofo okan Joshua chapter 7 e kan kwa na koye bone no kwase
Joshua chapter 7 and so ɔman ni nyinaa yɛ dan edi nkuguo ɛma innocent people ewuwu yɛ ɔsɔfo ɔkɛ Lamentation chapter 5 verse 7 a ɔsi yɛn agyanom ayɛ bɔne na oni hɔ na mumuyɔ no yɛn etuaka ɔsi na katwerɛ sɛm sɛ kɔkra ɔyɛ bɔne no kasa ɔkra no na kɔwu enti ɔsɔfo deɛ na ɛkɔ so ɔyɛ busua no mu a yambɛto a saa deɛ no so edi yɛ nya my god ɔsɔfo wura busua bi mu a ɛnɛ obi tie me abusua no nyinaa yɛ ayɛ yarefo asefoɔ ɔsɔfo sika wɔ fie hɔ asoso yade no firi hefa abusua bi wɔ wura mu a ɛdam ɛtwerɛ mogya mu yadeɛ ani yadeɛ anifra ɛno firi hefa ka sɔfo sɛ ka wo nyɛ bɔne aso adenti na saa de no kɔ so ɛno nti na me sɛ sɔre na yɛnsrɛ wurade sɛ ne mogya na ehwe gu Calvary ɛnkasa ma yɛn sasa ne saa bɔne na ansa ne wakyi amfa wankɔ wura 2026 ebusua bi wa yɛ se afi bia mogya hwegu afi bia mogya hwegu afi bia yɛ pɛ mogya na nipa wo fio enti saa deɛ no sɛ di wakyi di wo wura 2026 mu a deɛ na besie me se aka 15 days pe o na yɛ sɛ yɛ bie new chapter which is 2026 chapter deɛ na wo mu deɛ na besie wo deɛ hwɛ January to December nneɛma akɔso ɛwɔ man Ghana etitire ni enintire ketechire wana wonsam wo bie mighty men are falling my god asofo aketechirefo wona sika bi wo ebi etiti egu my god 2025 ebi atiti egu 2026 so just a normal that's just 15 days benazes dear na san be wo mu yen san hwe Proverbs chapter 28 verse 13 Proverbs 28:13 de okata ne mla to so o se de okata ne mla to so no onye prom na de oka na ojai no obehu ne mobo enti sister o hwe me maame a wo tie me papa o hwe me ɔse sɛ ɔbɔne ne te sɛ damra mahaban po a my god ɔno awurade bɛyɛ dɛn ɔbɛhoro amana ɛsɛ sukyerɛma hallelujah amen ɔse deɛ ɔpae mu ka ne mfom soɔ no na ogyae no onyankopɔn de bɛyɛ dɛn ɔde bɛkyɛ no hallelujah amen enti nipa pii bɔne no ɛma ɛkye wo ho oni nyankopɔn tem no wa oni nyankopɔn tem no enti amane bi ba owó bi ba no answer beto o ko to amena bi no frɛ na ɔsɔfo onye oso ɛna bɔne enti yemre twerɛ sɛm na yɛhwɛ deɛ yɛhwɛ Ezekiel chapter 18 verse 4 yɛwia yɛhwɛ Romans chapter 6 verse 23 ɛno yɛde kan akan enti yɛhwɛ Ezekiel chapter Ezekiel 18:4 wɔse hwɛ akra nyinaa wɔ me sɛ agya ekra wɔ me no sɛ ɔba nso kra wɔ me ene no ɔkra ɔyɛ bɔne no ɔno ana obɛwuo enti ɔsɔfo ka ɔkra ka ɔyɛ bɔne no na ka ɔno na obɛwuo a deɛ na sisi ɛkɔ so wɔ sɛ ne ɔyɛ bɔne na ewu enti sɛ ka yɛ nananom a ɔmokɔ yɛ bɔne wɔ fie hɔ a ɔmo aware sɛm ɔmo hwie nipa bi ɔde bemmogya gu yɛ ɔsɔfo sɛ ka ɔmo na kɔ ha mbra yes lord anso so sɛ yɛ kan 2 Samuel ɔsɔfo chapter 11 ne chapter 12 a David nkoa na kɔfa obi yire David nkoa na kɔfa obi yire o anso Nyankopɔn sɛ deɛ wayɛ no sekan empa wo fie da ebesi nnɛ David fie deɛ bɛ na esie ɛyɛ petuwo ɛne owuo krakrakrakra ne ya owuo a ehunhu we atwe sekan yabɔ wutuo yakum obi yayɛ ɛno na ɛkɔ so ne nyina ne sɛ Nyankopɔn sɛ deɛ ɔyɛ no ɔsɔfo obi wɔ ofie a amafo yire nam na ɔmo ɔfa ɔmo obi so hwɛ me awutie me wafo obi yire wakɔgye obi kunu ama nipa kɔ na wali egu wodi obi kunu akɔ aduro so ama ɔha waba nti ofi so ɔbɛfa ho adi
ma wani mra ho so obi so hwe me obi ti ma sofo ne ho na eda oye wia no wanu no ho on masturbate eye fin adeyo nyankopon so o chiri obi so tie me ofa no yonko ba eye lesbian lele osofo obi so tie me gay ena watomu gayism my god wa fa na fufuo obi so hwe me obi tie me waka moja egu oje dibem waka moja osi moja aka wonsa na ye Isaiah chapter 49 osi moja aka wonsa anso enigi sema na nwumre ye gina so abompa ye ne se okay Romans chapter 3 verse 23 24 25 aya make redemption asem make hope and redemption asem and that's why ye wo ewo Yesu Kristo hwie ni moja gu ye ma adasa osofo bema ya akọ eye Romans chapter 5 verse 8 na ya ka 1 John chapter 2 verse 24 na bebe bi asem no wo pa eye Romans chapter 3 verse 23 24 and na onyankopon yi ne do a odon ye no kire ye efrise ye da so ye de bon ye fo no Kristo ewu ma ye hallelujah ye da so enti ya Kristo be wu ye no enti wasa onya Yesu moja no ho mfaso ti se unu ho anwumre ya enti osofo onya wasa enya wadwene se o fra urade a nsankire ne ye den esisi enti bone na wo ye ne sa bone nketenkete no tresem ne so obeka kire se freme soko na wo a wo ye anuama entene yenko 1 John ho 1 John chapter 2 verse 24 enti mo de moti free mfitianse no mo ma no ntena mumu na se de moti free mfitianse no etena mumu a ene ye mo nso mo betena oba no ene agya no mu hallelujah enti yen hwe Romans chapter 3 no ho na yemfa mompae 23-24 no na yemfa mompae se frise wonyina ya bone na nyankopon no onyama bo na ode na adom enam oji a ewo Kristo Yesu no so onam a ode nam Yesu Kristo so na ode adom enam oji a ewo Kristo Yesu no so abu ombem kwa enti nyame di acha kwa a nipa anya den antua hwe ento to aso 20 5 na o kan ho asem so no nyankopon de na si wo se mpata de o de na si ho se ayese wa ye bone a osofo yakodwantoa eye otokoko so eye asantema wura na wabepacho ama wo patama o se ne moja no mu ne moja afagidie so agye no hallelujah ene ye bompa ye no ahodo miensa de edikan ye da urade ase biom se ye fom so ye ni nyina no ye da so te ase ye fom so ye mabi ye ne dan mu osofo oma no ode namfofo bi be wurawura dan no mo atoto pro no mo die no mo ye ne dan no mo ho eto da anadwo na adwonkwa na oma no bi pie ehe na ye omokọ twetwumuso ableo omu twetwumuso eden ableo aso ni nyina mu no da so te ase de wa no na da urade ase wo fi o Jesus your bomb high and let you make us see and you nyam be mawdi bebe nyina chi o yo bebe nyina chi yo yo bebe nyina chi urade yanka mumoja edie mwafu sane etremata so eda ya vochi onfa huwenu eda so yemo eurade ya kasa seda enkawdi eni onyam enkawdi yada wase se wani yada tini ye yada wase se wadom yai yada wase se wansa yamfone so na wani yane emi yada wase Jesus yenkonso mau ya nwanyane mau nenso wadi yesue wahum mokro no na aso yanso wadoya no aso yanso
yesu bibia yɛkasa sedan kaudi yɛkasa nimonyamo kaudi yɛda wasu awurade bɛgye wo nase jesus yɛkamfo jesus yɛda wasu yɛda wasu awurade wo ne yɛdene yɛda wasu ma yɛnkra yɛgyina Roma fɔngma ɔsɛ yɛ pae mu ka yɛ mfom so a ɔyɛ nokwafo ne trenini sɛ ɔde yɛ mfom so bɛkyɛ yɛn na wate yɛ ho afiri nneɔma a ɛntene ho ɔsɔfo bɔne no dɔɔso ɔsɔfo bɔne nketenkete yɛhwɛ de adravafoɔ atorɔtorɔ adravafoɔ ɔmo yɛ ɔsɔfo petro yɛate so ɛnso no obi yɛ bi a wanyɛ sika no nti no ɔno so so mɛyɛ bi ɔlodu a tise kyɛ edwa numre nsokura mu na ne nyina yɛ mfomso o hwɛ de asɔfo no mu bi so so yɛ ne nyina yɛ mfomso hwɛ adwuma ma yɛ bɔ mpa yɛ nsrɛ awurade sɛ fomso bi a yɛayɛ deɛ yɛnim ne deɛ yɛnim bɔne akɛseɛ ne ne nketewa yɛgye awurade anim sɛ yɛdwantoa yesu mogya ɔhwɛ gu calvary awia kete ma yɛ no ɛyɛ apatadeɛ ma yɛ no sɛ awurade ho yɛ mmɔbɔ ɛfiri january ɛbɛsi december fomso a yɛankasa yɛayɛ wɔawu ankasa biowa no wobɛhɔ onim sɛ adwendwen tra soɔ mpo yɛ dɛ ɛyɛ bɔne sɛ wo dwendwere bebire mpo no ɛyɛ bɔne biowa no na srɛ awurade just open your mouth and pray in the name of Jesus your home fire forgiving them for to Jesus Christ. Mama ne papa wa wo hwɛ me a wo tie me. My God. Empaye edru so sɛnea bɛyɛ bɔne ho musuo bi ma yɛ so. Bɔne bi ho amane ma yɛ so. Te sɛ de nipa bi yɛ ɔyɛ a ɛna akɔfa no me abra busua bi. Akɔfa no me aba kuro bi no. Empaye to so mienu a yɛ bɔne. Yɛ bɔ mpaye sɛ bɔne a yɛ busuafo ayɛ. A yɛ nim, yɛ ma ayɛ, yɛ kunu ayɛ, yɛ yere ayɛ, a yɛ nim. I didn't so bonny. I did sasa be by so. My God, Baba Bushiano so a bebe fio. Jesus, yes, let's say yes to Moja. And ya pata de my. Oh, yes, and Papa Sam, we are no yes, Lord. Or can Sam 51 or can ho. Well, yes, to demo or say Mumu Yomu and I made Jano Maya day. A woman and I made David so Mr. Sono, maybe buy and Mr. So Muya Crona and me or say I am evil from the day I was born and from the time I was conceived. I was sinful. Just open your mouth and pray. Pray for the family. Open your mouth and pray. In the name of Jesus,
Of Jesus Christ. Amen. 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 Na more Facebook no so type of say God have mercy on us. God have mercy. Mercy. Ya bompae unknowing sin. Boni a yenim. My God. Aso nyame anim de. Osofo ho na ehu no. Ose nyoma ni bi wa etene wo nipa wani so. Na wie ye no eyewu akwan. Osofo sika amafo de kyeyen. Ye ma de bre yen. Ye kurunom de bre yen. Ye yirenom de bre yan. Osofo ye gie. Ne baabi a ye tena. Ye nim de free. Ye nim de wase. Ye sre wrade. Unknowing sin. E de no me. How open, we go for the last prayer. Open your mouth and pray. We are still on confession.
baby oye juma robia otimo brono oteso ahe bie wa no bompayo bie wa no bompaye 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 oni ke ni bi na namo oni lesbian bi na namo oni ke bi na namo oni lesbian bi na namo oni de wa ka moja gu o de wa fu nipa de moja won nsa oni na namo oni na namo o ma usika o oje ni se ma bi o sira urade obi akotu bro obi akọ baby obi akọ ye bibia eye urade tuwade abofoto amofo tubro amofo ye miama eye urade tuwade ena de nome ena sanfo no o wa ko bono o le de nome e de musuo no ebi de kawo Father, forgive us. Name of Jesus Christ. Erade me jan Yakubu ngoma no so. Yes, Lord. James chapter 5. Erade o se yanka yefon so nkyerɛkyerɛ ye ho. Na ye mmompa ye ma ye ho. Yes, Lord. Ena me jan fidi kase yi so. Jesus. Se wakoa. Osomafo. Jesus. Erade me kasa utie me. Yes, Lord. Ena me srebone fache. Yes, Lord. Ema ahwefo ne etiefo. Amen. Bone a nipa bi enye bie a wabeto eye busuamo ebone My God. a omai so ohaw ne emu no me aka won. Erade omoja no enye won. Amen. Erade omoja no enye won. Amen. Yesu moja hwegu Calvary enye won. Amen. Obi so tie me. Obi wakodi na fufu achi, wakodi na kono achi, wakodi enibre achi, enne nensa akamoja waye achi wade. Jesus. Enne onu ankasa sisi no so. Ewurade onu ankasa ne ho ntono. Enne wona opam kan na enye ni so na opam aka na akomamu no. Ewurade fa wonfo so chewo. Amen. Ewurade fa wonfo so chewo. Amen. Ewurade ti wo ho firi ho. Amen. Ewurade isa no menu firi won so e. Amen. Isa bone no me firi won so. Amen. Ewurade ebia ye mfonso ahodo. Erado ka sempo se nipa bu okra na no me wono so na ekonyo obetena so na osole mpo ne ekotena so a no me no beka ye erade ye mu bebre nipa ye ni omunam yenim nipa ye ni omu ye adwuma erade yenim erade ye ma erade ye nanfofo bro no ye teso bebia ye adwuma ye sre bone fache amen se ema sa no eni yechi amen emasa no me no bone ne no me no ebinka ye erade sa bone ne nti erade se ye ne wontamate a se ye mpai bo wasi waso wo ho a ena nwumre ahwefo ahwemi otie me mesre se omoja na hwegu Calvary no enkasam obibia ye na mesre wo na nwumre we na mesre wo na anopai we na mesre wo awie we na mesre wo na adwufan we na mesre wo ewo ya gyenkwapa David ba Yesu Kristo a oye Nazareth ni din yenka amen 3 times amen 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 nyame shira opi amen sa wo sai wo mre na one Cedar hour ye bompa ye nwumre nyame ya adoma na Yesu ama o chena same time e be san hia wa fidie so na o chena so akonche no to aso ebia nene da wodi kan hwe yen ye de na o twe yesi ho se ye kwakowura afefufuro no na wonim emu nsem ensese sasa boni bi edi wachi ensese boni bi edi wachi ensese yare mu apam ne nome a ha manfo ha nipa 2025 edo wura 2026 akana fo mako dunum eno ti ne ye kire yem kom no ente no na ye hya ase o kira nyame ya adoma empire ye bebo ne se die na masomafo no ti mi gina ye onyankopon na hwe ne honhom gu won so yes lord ente ye be gina the book of Acts chapter 1 from verse 4 to 8 no so Yesu Kristo se montwen
Agya no bɔ hyɛ no. Enti ohon kronkron tumi a eba wo so a ɔsɛ eba wo so a wobɛnya ahoɔden yɛ mu bebre yɛ hia nyame mu ahoɔden yes lord na yɛtibre yi ɛwɔ mu no yɛ brebɔne enti ɔkyerɛ nyɛ sika ho empaibɔ o bɔ mpa sɛ Awurade hyɛ me ma Awurade hyɛ me den na yɛasan akan Acts chapter 2 from verse 1 saa kosi 26 no asomafo nyame home gu wɔn so no ɔsɛ ɔde nam yɛ na de obi antimi anyɛ no te de wantimi anyɛ no 2025 no 2026 ɛsojafo bɛ ware oboni bɛ wo ntaa amen me say de yare akyekyere no Awurade bɛ sane no amen ɔkyena fase no ɔkyena de ɛbɔ ho paye ɛno no sɛ Nyankopɔn ye hia ne den hyɛ ɛne na hoɔde sabre de obɛpagya wo nsuo na o documents bi a nsuo no so yɛ adwuma ɔso obi sɛ yɛ ntɔ ma de medical piti mu obi sɛ obi di bibi akogu adwuma mu nti wa pam custom o sɛ o da ne Yesu mogya fa gugu o yare anom bi de odi bɛ yɛ bi yɛ adwuma me no bɔ mpae Awurade nsuo a ma pagya me hyɛ nyame tumi sɛ ɛmowuram ɛna ne Yesu mogya amen ɛna ne nsɛnkyerɛne nsuo amen ɛna ne nsɛnkyerɛne nsuo amen ɛna ne miracle water amen yɛ ɔma ɛna ne ayaresa nsuo amen yɛ ɔma de bɛyɛ bia adanse mmra o documents no me frɛ nyame adanse to so wo Yesu demo jeme so say amen amen ye mre no aye be ye de mre na ye adwuma na nadwe ebo 12 to 4 so Cedar our team no ye be sorry ye be kai Cedar our fo nyina wo mpai bom efre da dwada nyame hira team no na sorry da ho na nya asem keto mpa ye twa guo no sa abrejo pese me no bo mpa ye bi me ne me team no ana opese o confession be ye na ye no bo mpaya ana oba ukunu oyire wa utimu se nsema make ye de asem beba o hwe numbers na go screen no so ana se wo special paibo bi wasonta ye bi o pese ye no bo mpaya numbers na wo TV na ni miensa ni nyina ofrai beba na sabre me bobo numbers no mo amuche o radio nti eye 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat to 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 now me shira opi amen say wo say wo mre na on Cedar hour esomye yesu ya dom o same time ya besan ya hia me do fie ho ene wo dam ho adwuma mu dosu ko wo Yesu mojam bye bye.